Amen. Amen. Bible say me first say yes me say me kwa himfa. So when you are glad that you are here this morning, I thank God that He has given us another mandate. Amen. Amen. Sir, already know ya. Yes, he can't hear you. Obama yen say ya transe. Na adefo ewu. Amen. And I pay or the phobia wua. Ye ba twede ye. E wona japade ye ho na ni petnase anwene se. Na ye kuntokwe da ben. Da ben ye be den. Da ben ye so be den. Ye be kubi. And I pay adumbi. Me say dey. Eya adumbi. Sa adum nkan ho a you are nobody. Mami ka se mitro na yensre. A certain woman na oni ni kunu aware fefefe. Na Philip unya clear picture, just also stage light no. Na utie me. When na de bi obeto ama obai bia also we enya me fe me kwa asori me hu so obi chebi. Ntimi nhye. Nipa na o hye no na emfata no ekura sini. Eye den na me ne kwahye sa atade ye no. Me be ka asem ya kire wo. Tie ni ye. Okono ahumabo efe pa na wato na ode aba. Oba ne hu pe dan me kwadwam kohwe ma na egudwam ne hye na mdwa atechem me na me hye na papa ndi ato. No apagin hia echi mai kama na ode aba. Osi we se maya na ba na hye me de mempe na ode ato ho. Na we na dakoro onamwa na okoshi ababa bi na ne hu nyina ayefi na komode no ana ababa no ka che miwura mesrawo kama bibi nkodidi na papa ni hwedidi no ampa komode obesime enkofie o ma na duane wie no eno se mi hu se wo ho ayefi dodo me yiri su kodi dwatwen no mra nti wodi ekodware eno ma ababa ebe bi ma no kodware odware wie na atade o hye ayefin no me to straight dress bi bra me yire oso ompe nti gina hye nti na ewie mamuna kakra no so insu eto a ebe say straight dress mu nti me to gin trouser bi kama ede ma me yire wan hye oseje na hye na yi straight dress no ababa yi hye no hu se akire no ya akono anim no so ya akono ti asena me kan yi empere hu mu atai se ehefa na papa ekọ ba bia me kọ abeti ase na wafa futuo bi wo na we na sister number chalo wete na yes mine no me wo mabwa bia in fact kama me yire se krasefo na ehye eno so koyi bra sister ehye na in fact wagina so na ne ho aya kono pa na wa efe pa na we na na papa ne maame ne se okọ na papa ne se obetimi akọ ene papa ne bi se eden na aka onye man na akoma nto ne yam oso wae bibia awie na maame ne kono bi se papa ne se nti we nyina me mfa nkọ tiayo osi mira me pa cho atari a kita mi straight dress o se wo yire dia mabo ye wo yire dia hye ye da me kom ne akomade nyina ye wo yire dia mabo papa bi
jeans trouser wa mama she me shape da ano say nti we nyina me mfa nkọ o se me se fa kọ ano bi sha say den na wo ho a wo hia ma me ni bi sa papa no den na wo ho a wo hia na me mfa nkọ o ho ma me ni nso emfa accoutrement no emfa ma papa yi ano so ene ye nkọ na me mfa nkyerɛw. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Tia sabiri yo. Maame ni accoutrement ni maame ni emfa ne ho. Se adwuma no so ma accoutrement yi kura no. Eja ba mo ache. Na sa accoutrement we me yire kura wo hia. Ano sisa. Ene maame nko na me nkɔ hwɛ accoutrement no. Okɔ na ja okosusu ma next accoutrement na wu maame so was skills bi oye na accoutrement ni eja ye den eja ba mu wie no. Hallelujah. Baby filo de yo. Hallelujah. Tio accoutrement ni eja ba mu no so papa we de anya me dia o eya we do so oh meyere bibia ni ho ntifa na fako na we na nchana na yire ba ye hu pe na tikokum enos na makutrement na wo de ama obi sa onos ko na ko hwe mo kire adefo ne abrempon ene akatechie ye kwa ye nseletim esikafo ta ba bia hiafo da it is a name to bi ama na se anya wo fa obi abase ehia no enti etwase medema no enne na awurade ma wakwanya se je home na home si abrabomu ahonyade na fa bobra somu odode amawo akwanya ode amawo okrati asefo ni nyina anya wo fe ebiri bi ba so anfa accoutrement na ma obi emu a ebedane akodu obi sam eti so so ahenie no so oma ebinim miensa oma ebi mienu na enum no edane me bi bae enne me pesa me ka chese wo ye ogidi ni na wote ha eya kwanya bi anyankopon de ayden e de ama wo somu ye na tu ho anamo na ebire bi ba eye dan a awurade beti nanim abehwo ni awuni biye bia maame ni se accoutrement nyina no ompe wo se da bi me yire mpe ena urade bo opon se me hia wo na mama wo dankwa onso se me hia tia o ena urade bo opon se wo chawade bi ni ho odum ahumobro o se me hia ahumobro me kwa ho data and then also me can tell say it's power and it's mercy endure your life nya huni ne ye awurade o obi asore na pe wantimi anware o ye de tawo na abo nsuo mu ne ye de pepa no ho onso awurade ama wo nkwa wa ma wo akwanya osesomme ye kwa yi a yesi ye kwa yi obanda ntime ye nsora hamrachi ye kwa yi otesios ye nsora hamrachi anya ye be kono wapeja funu ko ana pe ho ana epeja wa kire enkwa ene ahoten ma Kristo empeja emfa wo hwe nkwa na nahumobro ebe so amen tio ye kwa yi a an keka ye de ko we bi say okra ene nkwa ehefa na eko maame ni so mpehwe nti nani ba no so na maame na onyo warefo no no abeso accoutrement nim na for the accoutrement ni ye adwuma papa no so nya accoutrement ni bi da awurade amwa kwanya se ene fa home no ene nkwa no fa bobra
na sɛ nnɛ ɛna wokuta nkwa ɛne home a ma ɛno mpo ɛnyɛ dɛn ɛhyɛ w'ani na ɔkyerɛ bi baa wonnim nea nkwa ne bakɔ akɔdi ne hɔ na wobu na abɔmfia no nea wosɔre atia no nea w'ani abere no no nea wosɛ wo mpɛ sɛ w'ani ne n'ani koraa bɛyɛ mmienu no ɔno na daakye Awurade ba bɛhyira no na wabɛpagya wo na wayɛ wo hyie. Amen. Amante amen ne nsɛmmɔ bi. Amen. Tio akristofoɔ yɛ nipa bi a yɛyɛ nyiyimu mesi yɛ dɛn yɛyɛ nyiyimu ɛna ɔba nkyɛɛ wei deɛ yɛkɔfa ne firi he ɛna ɔbɛtumi ayɛ dɛn ɛna atwa sɛ ɔkyɛ sɛ nyame ahenni ne ɛkyɛ wɔ mu di a anka yɛde obi wura ma ɔkyerɛ a anka yɛbɛkɔ akɔfrɛ kapentafoɔ abanse akɔyɛ funu adaka nanso ɛnam sɛ yɛnyim nti funu adaka no wobɛkɔ na price da so ɛhɔ na kyerɛ wo sɛ wabusua wɔ sika anaa wabusua ni sika nanso yɛ Nyankopɔn no a yɛdi n'akyi ne deɛ n'ahummɔbɔ ɛne n'adɔyɛ wɔnyiyi mu sɛnea wotie biara no ma w'ani yɛ dɛn ɛnsɔ bɔnsɛm kɛseɛ paa yɛwɔ ebinom a nyame na ɔmudi n'akyi no ɛyɛ furum ti o last week na meka sɛ bi wɔ ha sɔfo bɔ mpa ama so na kɔmɔde no meka no koraa na akyerɛ wo last week I was preaching that message and I'm telling the church ni onim ni sɛ ma first of sɔfo bɔ mpa ama me. Have you thought about what God gave it to you? Mesi maame no na office ni kun yɔ de fo amanti ɔkɔnɔ kɔtɔ phone kra no we be say phone be nie obodi na we de kra se phone na yusu abiri bi ba na ewupu na bonfia no Awurade ba be pagya no ɔbɛyɛ ne titiriw ɔbɛyɛ ne han na mo sɛnea wotie bia no no na bɛyɛ wo hie tiaseɛ onyame di nipa bi ba ya brabom no wa be pagya no wa bɛyɛ han Awurade de bi so ba ma yɛn asɔfo yɛsua de afiri mu sɔfo bi anim mɛmɛ bi a no ɔba asɔre a wei ɔba for after money onim wei ɔba so ɔbɛboa na Awurade afa na basa so ahyira no sɔfo ni nim onim. Don't waste your time with those who will demand from you. Not those that will help you to bring your vision up. If you're such a person in your life, you need to quit. Huh? I have a lot of people around me, but I want those who are ready to help me, and I pray for them. Yeah. I'm kind me. Papa, I want to sing. Papa, I'm slow. I pray for them because they care about me. Yeah, they will be free about a bumper. Aha, and you say a kind. Minedia, the one who doesn't have it remembers you. Then remember that you remember also. Then God will bring something in between you. And yes, you can't go out. Mesi ya di asofo achi dawo ne ya da bench so ya sore hambrache kohoro omontade so my anointing with me you cannot take it from me because makosom and I'm inside there aka a master supposed to be a servant. Without a servant you cannot be a master. Take it or leave it. So why you sonfo a o meye master. Papa ye fitani, papa ye carpentani. Biso bi aso da sori na be di nsam. Ye won ye Awurade di ache. Ene ne ye won ye kosua ne de bia beka ho. So who ka tu a eno nche so be hu dan so bo. Tia ho. E ya ache de ye wo ho. Ene ye won ye kofa fi nipa ho. E de apopra. Me say so who ka tu hu GS yi a me pa cho eno nche so betima bodan so
because nyankopon ama saa nipa ne kwa akosua wakosom ɛna ne nsa yɛ aka anafe wa ha asɛm mu a meka kyerɛ mu do when you can't be a servant you cannot be a master. Untumi ka sɛ me nyɔ somfo me nsom Elisha ɛsom Elisha akwada Gehazi ɔno nso somyɛ ɛnɛ yɛn pɛ som na mo we want that anointing to operate into our life to give us a manna free of charge. Say yes Christo bra no asuafo no ɛtiam sɛ ɛkɔm de ɔm nti onya anman kɔ no na ɔhwehwɛ biribi ɔpɛ a piece of bread, a piece of fish. So when you know be so near Uradian communicate here, me patch over course of 32 years, over from my course of 32 years, a Uradin to me sharp. You cannot be a fisherman without using a net or without going to the sea. Say me a fisherman. What if you share? Yani to me in a macasino. I died the basic a ponosono. Now, a pony say Jesus, because I wouldn't him who him dear. I would attend so for whom him dear day. Emma. A software be the challenge is facing because here dream say about to collection near Diacofi near Quakudi. It be my hearing make us see the lie. I won't do it. Work with me. And be a servant like the way I make a servant. And let's all fight. When the end of the day, when the glory comes, we shower the glory of God. Amen. Let's see into my son. So, Yapon and a rest of your chance of phone. I saw my income some get the cash money and the mum. Messiah the day and no mean sika and the mum. I saw him. And then be able to clear. My cousin said, "We want to." Yeah, Obi said, "So for say sorry na bompai. Cut samawa town for. No di ukrechi. Me di sika we yeden. Samano. Na mo di abegua. Ya pon an instrumentalist for jirejina. Jirejina. No mo jirejina. No mo jirejina. No mo jirejina. Obi so for say sika ne go say. On me catch for na sika na call the table so no yi bimra. O sika na gu so no ye say. Now, finance secretary, Papa Pacho, 500,000. Chamom. Sikeni, you know, come here because this altar carry a certain oil. Dinner instrumental phone him somebody asked for. Omunimo. But rather sell your gifts. They sell it. Ada Abranti Baha upon one train. No, and I'm saying, our infant as we walk on that. The following day, no assam by Mr. Cathy upon him. Near the cigar, Mr. Money, I'm just money. I said, no. And I'm saying, so I took his number and I started making research about him. My Misahwe. And I saw him as a person who dedicated his life into the ministry of God. So I call him. Is it Krachi? We say, Daddy Ampa. And I'm not going to allow you to go free. I will use you here. I think say the following day, Joe, who say Isika, we see Iskano, one will be a funny to her. He didn't ask of it. So what so many no say you are laboring from the kingdom which is you are not invested. When you're here, but the young pecker crack mom into instrumentalist phone in I slave. I saw fire mon qua. As instrumentalist, a mamma who quite would idea you sue me. I was sorry fear, and no one would demand you. I saw in a come out. Into that group of one man instrumentalist, and you're my book. Any yen triaka, you never be Bob Bragi. Ah? And Rana could see your research viewers, I think 2 Timothy baby. And I was shocked. Because we have taken our labor already.
and there's no money for us. Aketua bi ni ho madwuma eni bia wa soa dan nim because ya che aketua dada. Can it to call presbya? Obeko presby instrumentalist omo ya asofo. Ntuba woni yese no kwa ha. Okokyere, ochina okwa ha, okokyere. Enen so de enti sa biem. Tuba instrumentalist bia woni ne wa asore we mu. Ochina wa ha. Adechi on ho. No aka kyere ne ho se, menni adwuma we ya na makreti adwuma. We ya ni madwuma. Nyami odu ba sasu me say talent. Nyami no nim nti e de che. If you doesn't value ni awo na wo kina bi mfaso nye dai e maso. The power of mercy of God. We are talking about a power of mercy of God. Alfred Brasruha yentem. Tio! Se urade ho mo branson so a. Me pa cho de kwahwe mo kyerefo e. Ye. Wona upu hu na me de we kurase ni bi ahye. Ntimi de me nhye. Atare we de obakoda egugu famu agbobulosi. Who are you? Who ye wine? Eda obewu no. Agbobulosi nko ade ba bi a first ko hu ya. Wo se eyelete. Ye tokra wo se enye no. We de yankasa wo. Ye ba ko fa force ni ya reject no. Onipa bi abekwada kabenema ni ya reject. And no the fear as we so. So humble yourself and obey and serve with the under of unction of God. Amen. Humble yourself. But who has seen atare na ya reject na de ko ehuru mo bobi yanko mo chini yanko hwe yanko ti atane yanko hwe ya hangi obi nan obi ba na ode kire no na chiki na ohun namni no wepaja na ohun namni no mo kire mai ubedu ha wotampa no de awo suru ubemu suru ubebia suru because omu unyo bi ama no ni awoka se umpeye kurasefo no eno na wo bewu no wakasama do a asama no kra unyanko obedi about 40 days no one nanti asase su saa wo romi saa ansa obi abafo akọ asase ase na watena kuduom ne ye de wakọ the third world afọ wi a 40 days ndu na papa bi de koro abefa wo na de wakoro sunsun ehwa na wo kwa dwane asama do no na ese okra ye hu ye no abese akọ wo se ni pe wu anu anu no oromi was as 40 days afa adia na ni che ho se bia me dome yire me dome ma ehwa na ye bi sa jamu wantime nyamu a ehwa na ye be che se untimi nkoro sunsun ni rejecting in neno. He will be a somebody future and he come and lift your family. Yes, Euradia Mwakwenya. Ni uni mi yepia. Ye fashe Euradia ni unyam. Amen. At times, kwa do to me chesika so sika na na ansa na aka bi 25 300 won in same office. Hey. Chese bi no mu ba so be gya ketuye. One farmer more. Now, why na you crass? Why na you crass? Why na you crass? Why na you crass? Asa for wurade. Na no so ji ochi ne kra ne firi mu a. Oba ti se maame na omani kunu ne na. Ababa no so ho afi na mu ye tware no no. Hey, wurade be tware bi no mu. One na ye wonders on this church. Uri obu so me obi a wo ho me se awurade be dware wo papa no na sabi oba kro ni kompem ache won fa hwekwan abefa so ebe manu nyam aba ho ofe no unim nyansa hwekwan abefa so ebe manu nyam aba nyansa no
na what you make nyansa ne bidi amobi. Yeah. A carpenter focus here, master ne nyansa ne ma. Fitter focus here, master ne nyansa ne bi ma. No mo so aba na so mo yi bi mo bi. Ada na me te papa shop na young boy ne me nyina pimples bebre. Oba no chia me. O se mpese me ni udi nkomo. Ana me say, "Hey. Na oni me." Ka say, "Se me pese me be su adwuma na me say master ni ko ho." Ah? Edo bi sa de ma me wai. Na to me tie mu a oti obi nchen. Akwala na pese ode ne ho betu adwuma because adesuo bi ye so no. Emu du ebu ne kon na onya tefo. Se ne wanya tefo a aya de wurade ase. Oba wo sama ka bo. Chio. Young boy na papa ebisa no. Uti se oni obia abemu a che sankasika wo fia. Ankenu kwan se oso abrode kura kwachin. Waso abrode ne banche achia na wato em so benya be 19 years. Uti se wanyini wadu ni mpani fie so. Ni a ubu na bomfia nan mesere wate. Fire bibi ma Kristo. Amen. Yankwe. Exodus 34, the verse number 6. And the Lord passed by Moses and proclaimed, the Lord, merciful and gracious Lord, abundance. Let your mercy, abundance of grace be my portion. That's mercy. Mercy. Oh, Pejan's got mercy. Mercy. Your brother wants you. And I'm a big man. In your bia, Yakasakura, I be moving forward. A time is coming. Much man will not ask you anything. Or the panic wall to quine, no peer gumso or you will do. Uncle much in that, and I'll find a time at the church in Abaco much. Munko Humanisu. Near Obun Hutsana Fako Kaisika, Fitiana Paco Menumreno. Or quite much the man who could on finding your shade. Nemo ye wuradia humo bobina ama wo otiase eya wuradia humo bobina ama voice na ode tonwom nti wo ya ye ne yie eya wuradia humo bobina ama unyansa nimdie na utumi kenkan nti ye ma kwan se begina na kenkan a mankyere ho eya wuradia humo bona ama akwanya ena utumi titi na wonlom wo bon sama ma semno eya wuradia humo bo ana ama wanya sika tofon enso ne ahwe oso nyina epono oh mama kan chira who are you amen kan chira hey awurade ehumabo ena ko hwe style ni wie wanwu ukuru kwa bre no hwe emema ho so mo pa yiti no ka bo se adwene half abodam half a penny yede nam Bemani kono ko fight oko wo so benya duane aba anoma tufa wiema okoko fa duane no de abaduane so abra ne ba because when save na eda obeka se so ntunu obetofa mo bi de na hanam no ba wa hwefo so ayi pono styles a emudo ne awde kon be wo fam bemani nsi so 2 hours me see obi say me kun de 2 minutes ma me kan okora bi nkyira ma me kan kyira wa ha me fere ne wa wo ye no wo fere na ma fere so hini na si wo hini just 2 minutes na we say obetima wu ana obetima transe so me say just 2 minutes say wa nwu a there's a kyire wa no a kyire akuru so hini 2 minutes and so oba na be ma da was it maybe a 2 seconds man 2 minutes man na be ma na feel bad in his head Mama kasa me kyerem enso mo na mo de wurako mo nko ho ahwan de ye nkwa na mo kun ye mema kan yan sasem wa ha na ena 2 minutes ne de paduru bi ye me sisi wo hwene 2 minutes say 2 seconds na wo kano si wo hwene say pa sa si she wo hwene mema kwa bi ada ho 2 seconds na hwe Bible say it's mercy
and his blessings has guided us up to now.